Ɔmantumi anyi baako amena ama amɛyɛ main. Ɛdɛn na ɔmyɛ no ayi hɔ? Sɛ wɔ sɛ nkurɔfoɔ nso di bi. Ɛno na metia mo ako baa. Ɔsɛ Akufo Addo de onim onim president a ne ti mu ɔden te sɛ Akufo Addo. Ɔbɛ pɛ national chairman na ɔwini anka ɔbɛkasa. Wɔse deɛ ɔyɛ yɛ wei. Wɔse Nana Addo ti mu nsɛm no bebree wɔ yɛ kan yɛ de tiri nwi afu na ɛka. Wɔse ne ti mu ɔden to the extent sɛ appointment ɔyɛ is a useless appointment. How can you say this? Because mfasoɔ ni so. Na ɔnyɛ ɔno nko ara na professors bɛyɛ tere na na ɛwɔ so ano metie ɔmo ɛno adjoy news anadwo. Ɔmo nyinaa sɛ useless appointment. Nyansa biara ni. Obi akyiri wa ɔsɛ ɔkyea ne pa. So ɔde mepa kyerɛ no because te sɛ yɛsu ɛwɔ Ghana ha sɛ w'appointment na wayɛ no ɛdrani yɛn. Yɛnyɛ sika ntua adwumayɛfoɔ ka. Nkurɔfoɔ sika koraa a wɔatete ato wɔ so wotɔ mfa mma wɔn mo. Na ade wanya opportunity na sɛ ministers ne bi koraa afiri mu a bra yɛsa appoint bi saa abɛgu mu. Nti na ɔsan ka at least. Nti deputies no ɔtumi promote baako koraa na ɛnwo nka hɔ a ɛnka hɔ a ne yɛmfa bi mfiri akyire mɛka ho bio. Ne yɛmfa bi mfiri akyire mɛka ho bio. Because mfasoɔ nim nyansa nim. Ɛsɛ sɛ ɔsan yɛ ɔsan yɛ saa appointment wei. Ɛna na ɔwɔ ka sɛ ɛyi Ghana constitution ne kura sɛ cabinet ministers ɛsɛ it shouldn't be more than 19. Eti one wowɔ problem with the appointment ɛwɔ trade ministry hɔ. Wowɔ problem. Ne nyinaa appointment. Ne nyinaa. Nti mipatɔ yɛn nyini ne yɛn fa no nkɔhyɛ baabi ana. Agric no na wɔn ni deputies. Agric no wɔn ni deputies. Finance wasa ayi obi. Ɛnyɛ finance. Wasa ayi obi saa de kɔ finance. Sɛ ɔyɛ basa yɛ twi ne yɛ ka. Wasa ayi obi. Me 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 kyerɛ hwan hwan ni. Wama nfa twa bɔmbo da. Wa ayi wayi obi ɛsa de na saa akɔ finance ministry wɔ sɛ wɔn san kɔ nkɔ yɛ minister of state. Sɛ finance. Ɛfa so bɛn na wɔ soɔ. Finance yɛ di. Nyansa bɛn na wɔ mu. Because substantive minister wɔ dada. Yɛ substantive minister wɔ hɔ wɔ deputies bɛɛ mmiɛnsa. Yɛ John Kuma wɔ hɔ. Ne ɔwɔ baa baako bi nso wɔ hɔ. Abena bi nso wɔ hɔ. Onipa sɛ. Abena wɔ onipa sɛ. Na wasa wasa akɔ akɔ yi minister of state foforɔ saa adena saa abɛkyɛ hɔ. A o minister no ɔmɔ ne ho mmɔden yɛ si yi ne firi hɔ so onyina firi nua no. Enti wei ɛyɛ replacement na ɔyɛɛyɛ ɛnyɛ reshuffle na ɔyɛɛyɛ because ne ministers ne bebree mu ɔmo mmɔden. Ah, ne ti deɛ ɔman no ayɛ na yɛ sika na ɛkɔ kɔ a wagye besia wagye besia wagye besia agye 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 a tete yɛte yɛ mmea besia biom wagye besia di Ghana sika nyinaa ɛde ayɛ nneɛma ɛho hia useless ventures nko a a yɛba yɛ. The word useless ɛm sɛ atere wɔn anum saa na ɛyi kakraka yi na ha sɛ so na ha yɛ square saa wɔwɔ ne ngo prampram wɔn frɛ no sɛ yɛkɔsi ɛyɛ si ɛyi ama no a n'ani agye. Me fir me first administration, I was touring Greater Accra. Me duru ne constituency, old Ningo ne new Ningo. Wɔn so wɔn problem nyinaa yɛ toilet. Eduru wɔn bɛto abɛtia no. Obiara ɔno na mampanin yɛ useless. Ebi na krakye yi ti m'akyi a wɔka yi. Papa yi a ɔka sɛ yɛfrɛ no sɛ. Wɔte m'akyi a wɔka wei. The program no ne deɛ ana. Ɛne useless useless. Program no ne deɛ ana. ma no a ɛne ɛnso adeɛ ho ho ho. Control nana. Ra sorry. Wotumi control no. Okasa no madam okasa no na ɛnyɛ me dɛ. Eti use the right word. Wayɛ teacher ni pɛn. Wo use bad words. Mi a mi ti ha yi, wo bua. It's never true. Maame nkasa yi, wo deɛ maame nkasa. Ka nkurɔfoɔ a ho te. Wo pa ka useless. Wo nkasa. Ɛdeɛ mo nka the word useless nkyerɛ ma mpanin. Ɔka mi tiɛ deɛ ɔnkasa bra. Yɛ kura time aso aka 3 minutes ne apɔn. Wakɔgye besia. Ɛɛ ne yɛ yɛ yɛwia na tiefo ase ne yɛnkɔ. Nkurɔfoɔ kɔɔle wo saa individual bonds holders yi. Abrɔfoɔ no kɔ. Ɔmo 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 kɔɔle sɛ sika a wode ma wɔ appointment na ɛdɔɔso. Enti twitwa so na fɔm sika ma wɔn, twitwa so a wobɛnya sika. Wo sɛ wonyɛ na baabi a ɛsɛ sɛ wo wo change na wogu bi koraa because your minister minister for railway mfasoɔ bɛn na wɔ soɔ minister for railway mfasoɔ bɛn na wɔ soɔ minister for kyɛ sɛ special initiative mfasoɔ bɛn na wɔ soɔ ana wasesa wei mu nyina gu na atesa ɔman ne sika na ade mɔm na ɔma afa special assistant na ɔma afa director ɛna ɔmo di ɔman ne sika ɛna wɔdi yɛ sika saa ma te se yɛntumi nyɛ dɛ ɛntua adwumayɛfoɔ ka sese yɛntumi ntua adwumayɛfoɔ ka sese me ne wo kasa yi yɛnya sika ma yɛn nuanom koraa na ɔmo de ɔmo sika ma ban sa ban fa to yɛ hɔ na daakye ɔmo sɛ yɛ aba abɛgye aban yɛ di sika no. Yɛbɛda si apɔn. Yapɔn. Ah, yɛbɛda tiefo ase. Ne tirim ɔ ne tirim ɔden dodo. Eti efe sɛ yɛ nua kwaku ayi Kingsley. Ɛnsɛm a ɔkeka deɛ mɔmu Blessing mfii no. Alatasem na maa no ɔso mi ka sɛ ɔkyia o. Hwan no? Kingsley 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 Gyamfi Blessing Alatasem na. To no ɔnkɔ kɔ sɛ ɔsɛ ɔnsuro prison nti ma ne nkɔ wei koraa deɛ nyɛ prison sɛ wei ebi a ne contempt na ɔbɛdwane na ɔbɛkɔ prison nti ɔsɛ ɔnsuro prison he has to go to court prove himself to the whole Ghana te sɛ deɛ Napo yɛɛyɛ no. Wate aseɛ? Napodie a ɔyɛɛ yɛ Sami Gyamfi. Wɔn sɛ because of that nti no, Sami Gyamfi nansa ɔyɛ sɛ ɔkɔdi ntura to Bawumia wife so. Ɛna ɔdi mmirika na ɔkɔɔ radio so sɛ asɛm a ɔkaeɛ no nyɛ nokware. Nka ɛne first a, ka Sami Gyamfi a wadi ntorɔ, ka abɛyɛ ne dɛn ɔnkɔpa kyɛw da. But Napo kwan a ɔde ne faa so nti no, ɛno nti ɛna Reverend Kusi Boateng, aburokyire ha, aburokyire aburokyire nyinaa no, ɛne sɛ aha wodi ntorɔ to obi so a you will go and prove that in court. Ɛno nti ne yɛn ntuntumfo yi, me metumi bɛtena aburokyire ha na mesɔre a meyɛ free car wobɛtumi atɔ bi na wotim na anam road so broni mpɛ w'asɛm koraa wontumi nyɛ hwee because the court system no ɛne mmara no yɛ adwuma. Ɛhɛn nti Reverend Kusi Boateng asɛm wei menim sɛ sɛsei okugya to dwa n'anum yi sɛ sɛ ɔnam back door saa na na Sami Gyamfi yi yɛ. I remember Napo asɛm no oh yɛnim ɛyɛ Napo boy yɛbɛkɔ court yɛbɛyɛ sei. Afei de asɛm no kɔduru court no a ɔdii fɔ no ɔnenam radio so sɛ obi na ɛpɛ sɛ ɔsɛe ne career. Mhm wɔsɛ obi na ɛsɛ sɛ ɔsɛe ne career. Nti saa na ɛteɛ. Nti adɔfoɔ ɛyi NDC foɔ na ɔmpata paa no ɛnsɛ sɛ obiara kawai ɛnsɛ sɛ obiara yɛ den ɛsosɔ wɔn so na NPP communication team menim sɛ mo bɔ adwuma ɛnsɛ sɛ yɛsosɔ wɔn so yɛma Ghanafoɔ hu the patapaa a wɔn yɛ. We can't sit down for this thing to continue in our country. Sɛbe nkwasiafoɔ bi a wɔn mmɔ ɔbra ɛma mɛtena ho mɛsɛe obi a wabɔ bra, a successful person in Ghana. So ate aseɛ, a successful person in Ghana come and damage that man's reputation. Reverend Kusi Boateng, we are at your back 100%. Go to court. Okudzeto pa onsu blood. Minority pa omunsu blood. Court ne deɛ Okudzeto twi ne mu tɛn asɛm no wɔ court. Ɔbɛkɔ court hɔ. Enti no ɔnkɔ radio so saa public sympathy na ɔyɛ ɛɛ na I'm not afraid to go to prison. Obi ansuro. Wɔn ntumi nye obi ahu. Patapa asɛm ne wɔn nneɛma wɔn yɛ they can't do anybody foko. Yɛhu yɛnim wɔn suban saa na wɔn teɛ. Yɛnsɛe nipa for public sympathy. Wɔn deɛ no no yɛbɛsɛe o. Yeah. Wɔn deɛ no no. Nti no NDC deɛ obiara nim sɛdeɛ wɔn teɛ. Adɔfoɔ memfa mo nsi a. Yɛbɛbɔ videos no nyinaa akyerɛkyerɛ wɔn. Deɛ Fifi Korte, Victor Smith, the late Ama Benyiwa Doe, deɛ wɔde yɛɛ ɔmampanin dada Kufuor no. Yɛbɛbobɔ videos no nyinaa akyerɛ wɔn. Na nkwasiafoɔ bi te sɛ akoa yi a ɔwɔ so yi atie. The same people, me se, deɛ wɔn yɛ yi, saa na wɔn yɛɛ. Wɔn se Kufuor awia Ghana sika nyinaa. They